kwa baby me Adom TV Badwam na Oshano Sister Sandy bi eye guy odi ahosepe na kogu enti efiada se asahia no na wonfa nsema be ma ho asepe wo no ento so emawo enti baby eye duro no ye ba bedi enkomo ne mo mame na ya boafo ya se omanda roma eni etimede enkwahia aha yesu ma fani say Badwam Ebrewo na St Andrew Senior High School awofo abatan a wo hwe me mesro yemfa yemano enko St Andrew Senior High School ye course subject ni nyina wo mu kire bi ye wo boarding ye wo day so ewo ho nti wo hwe me sabre na wo pe school do ba kwa St Andrew Senior High School ho ena wo se ye de mofra no ekro na wo modache ewie ye si wo ye Kelke toothpaste nso enkredro edi twitwi won se anopa ene enwumre twitwe ne sa anopa wa ye enwumre nso try na ye awofo nso ye ne sa de wo ye na kra na isua enti wadro na adu chusi no to kel kit ni bi nti woto de no so atene de ni nyina ya twitwi yesi ye boya nse no ho ban free enyarewa ahodo mo kidney ni syrup ye mojadro enkura na enum akura no so woni dia man kidney ni syrup ni bi nom na wa behunu sunsuye ewo na aduane die mu nima koi na boya chidom piwak natural health wo mo adro 3p garlic mixture no so eboa ye mpa build ye immune system ne boost no emenya hode nti yare bia ba mu abonso wadi so enkonim medidi afia amankwa tamaklo medu eye doctor Penny time odaso Medimafo Herbal clinic buakwa eho no mo ewontu du a taxi no no aka che so wo ko Medimafo ho nyaminti obeye enti monkoso ane nyi adwuma na TV no guso eche 50 che TV ba ko 50 osa yare no osa ya doye ka ho nyame anhira na enti ase nyame zuru oshiro bia enti doga no peye mo ache e da senso no mre no wadaje ene adwuma ne adoye a wo ye osa ya no wanyina na osa chade nyame hira na so ahofade ne ye fita na so wadi nkuni yes ya da se Medimafo Herbal clinic time odaso edaso aha TNT wadaroma yo mame na wonyankopon ase na menchia Adom TV ahwefo nyina nso Medimafo Herbal clinic ya ye wo Kumase ebua kwa agogo nyankopon Adom ti ayaresa ekoso no aboro nipa adwen ene entiase so ukohwe ene ukuada no pa enipa egu ho de ya na ye manika ne se obi obeduru ho bia nso nya na yaresa ewo Medimafo Herbal clinic Dr. Tam da so ama oyalefuo bia enya anidaso ese ne yale a oyale ne befiri ne so se ebefiri wo so ana eye bra wodi wani akyerem ewo Kumase ebua kwa agogo eho na wo ba na wo de ebre to wo yare ne so a empa ho ebubuafo enantio enifrafo na esines na mpane yi onyankopon eyemedansi ni se ananu wo bia nani hunade da ya wo na ba asase so emfinhie aduanan ya na wofo ke se onhunade da de besi mfinhie aduanan a wate Medimafo wonka oba Medimafo onyankopon Adom bosome baako wonu so etime ehunu ade ehun se ewiase efem mame papa ba biara wayare akodu bia ye wo Medimafo bi wo Kumase ebua kwa agogo ya on the na dwuma pa ne mode moganafo ama ne edin prekope Dr. Tam da so Dr. Kachiro obi bia o hwe ne se omma Kumase ebua kwa agogo kwan ne ne tenten ema no aboa pesese edidi kwan enwa enti se bia wo kwa akwaje wayare sama me ba bia wo a wo yare bia ma ekwan ne nye tie ema ho anano na Mr. FM Evna all kase o aso de na maami bi o mo ne som bese afi ba ko o mu hu no because yale ebo na ontumi nante oba na yetehwib na ye piano de ne ba na no wo ho wo ba bedi yesi maami ne ba aso de ba bedi dance wo aso dem won konkotie me yale ya me dade mo che ya me mahu Medimafo Herbal Dr. Tam da so aso ye de mi ko Kumase kanimpo ana menyale mpo na mikura poma ene poma no matoa ye de atwene Dr. Kase wo bu na konta be bo so me miensa mere wafo ato poma to aguo
yentumi enkan enkokorafo a ya sori anante yentumi enkan ewo Medimafo Herbal Clinic baby bia wo hemi bia be pie mokuma se ebua kwa agogo na Dr. Tam da so Nyankopon di to me ahye ne nsa wo de ebre to yarefo yale yeso no ofo ne bre ni bi ento so baby bia wo hemi bia no kan wakoma to yem da bia da Dr. Tam da so ne nadwumaefo ye tenase ye ni holiday bia wo Ghana ha ye de bia esense wa yare sa ehie ye ntino ye dwuma na behwe adanse ankrofo edie wo Medimafo Herbal Clinic obi me doctor Mrs. Machika se me kotodwe me kwada me ntumi na me widie mu hyehyeme me na se atata doctor say we mu nyina ye ntatia case wo Medimafo Herbal Clinic eye ntatia case fi say one kidney ni one liver nyina asay abepie Medimafo Herbal Clinic won nyina ensa kan won yalesa na se eye diabetes ya doctor say ntatia case eye stroke wa doctor say entetia case ni nyina ye entetia case wo Medimafo Herbal Clinic if we say no pomana ekura wo de ba ene no o ma ho nsan fa pomana nsan so nkofie biem hwi na wutim ene na wo de ba no ye pia wo ba no Nyankopon adom ti o nsan mla Medimafo Herbal Clinic biem no ye fa wo ntena hwi no mu ebiem if we say na wo be pie mo Dr. Tam da so ehwe wo a ma me nansa wo ho beto unkono nansa Nyankopon adumti yale ne na eko ma me na wotwe Dr. ma wo nansa nansa enenum nonsia Dr. Brem pa wonti na yale fu ama ne edin Dr. Tam da so be pie mo kuma se ebu akwa agogo na doctor wo shebra to yale so no ofo ne biro ni bi ento wo yale so na nya wa yale sa nipa benya wo a efiri yale enti be piem wo kuma se ebu akwa agogo anano maami bi na dance di was doctor me manyina se me yabayifuo efise yale aka mi mfinhia makomako aduanan me ma apomia me da obi mantwea ya me sesere na edie fise me kwada me ntumi na me widie mu ehyehyeme me na se time me metimi kofo asofo se menka manum asam na mengu efize me yabayifuo me mami ya pona wada obi mantweo esa yade enti obi dumfo bi oba Medimafo Herbal Clinic eno obenwu ya na yale call ya na ohun se me yale ne mami asomase yale ese gesa onu de na acheche me mekwa akofa mami aba mami kofa no de ne ba Medimafo Herbal Clinic na ye hyense na awotwe wonsan mra biem na mami ba na awotwe oba na awotwe no ne ma apumsa wo ye bayifo no mako enum asata de fita ebeda Nyankopon ase ye mami yale na eha no yale dia na yale safo ewo hen yale nti na ye boye mami se wo ye bayifo enhyira ne ye ewurade Nyankopon wiase nyina tumfo no ewo ebere nipa eboka nipa etu sika guo na nipa prepa ayaresa na woyi Dr. Tam da so abase obi biala obepage na ni ahwe Dr. Tam da so asye ya ewo kumase ebu akwa agogo no Nyankopon adumti obenya na yaresa be piem wo kumase ebu akwa agogo na doctor wo she bera to yale yeso no o she ni brani bi ento wo yale yeso efise nipa benya wo efi yadem adanse nkrofo die anano papa bi wo se doctor mama me di adanse ama okura nka Nyankopon entua meka efise me yale ya me da hospital manti bibia biem kosi se ye ka se ba bia duro die yemfa no nkofie ma hu hwe kosi se mani tin ya me bisa me ma se ye de ko ta amada so was enti na time da so se na no kure trodo na me se bia se de bebrebe kana etie sa no no so de ye de etie mekwa akodi adanse ama Dr. Tam da so papa bi say medi mfinhia dio wotwe enum me yale me hoto me die nso ekwan koda
mo fa so sa me yale no mo nkyere me anye sa me ntiase da efise baabi a me koduru ya me nananamo nsamanfo eto ye nsafre me no na nya ne se mesan ba ni party bia mu biem ya obi ya wo han me dan be fa me ba ha edi na nsa masan asore agina me na so no mo nkyere me doctor say dog me number no onyankopon de yale nyina so tumi ahye ne nsa Doctor ehia obi obetua na mon abepiem ewo Medimafo Herbal clinic na wanya na yaresa yemfa yale ma ho ensan so mfa nko efie biem sa baabi a wo hwe ya wo behu ya Kumase ebua kwa agogo ye number ye 0244 77 4282 0244 77 4282 0500 7215 0500 7215 se Kumase Ebuakwa police station usi police station wo pe bisasa me kwa time da so wo pe kura wura police station wo na ku bisasa me kwa time da so ye be kira wo test no na bra me ka jo se yale a ena wo de ba no on sanso fan kofie biem efise bebre de won yale eba ena on kodru fie no na ekọ ewo Medimafo Herbal nse odimafo ne ewurade ona ede time no eto so ewurade bre de wumi se empa honti na oba na Dr. Time da so de ne bre eto so a empa ho da se wo wa bolga temale na vrongo emma kwa nya tintin ma kwa nyo tie na anopai ya bie ya clinic ya twɛn sɛ bra na beje wa ya sa ewo Kumase Ebuakwa agogo ya da se nyamisha papa nti TV no be chamba TV ni die eba so Easter Monday e 50 ya chama wona wo work card ewo Medimafo Herbal nti wo pe bidia efi ne koyi abla na beje wo card ani e card ye ba beje ato ya yes efi ne koyi beje wo card ya da se Dr. Time da so na yete no enka no number no de ato ho no medofo e wo screen na se frɛ no na de obobo so de wa mo so kra no penchemu a Dr. Time da so na wone no e di enkomo nti mini dog ewie adaroma ye be sa to aso ma men twa me ho ketu ayimra na mo nkomo special one bi ho ye ba ne ato aso